Adehyema mma mema obi bia kye ma obi bia akɔ aba de ba Emergency Ghana TV so na mo somfo Queen Bliss a maboaboa me nsɛm ano stories ne kufu a mede ba abɛsom mo. Na wonim sɛ wiase hɔ nim sɛ obi mfa n'adeɛ nto adeɛ a ɛbɛ wiase na akɔ akɔfa asɛm aba anaasɛ ɛde asɛm foforɔ de ɛbɛbrɛ nipa. Na wo nso wonim sɛ adeɛ yi a wotɔn ama obi daakye bi asɛm bɛba ho anaasɛ woatɔn ama onipa bi dada ansa na wotɔn ama wei a, na woayɛ very careful wɔ ho na wɔ sɛ wongyae koraa ɛha wo ho ntɔn ma ɛyɛ nipa foforɔ na wasan aba na akyire no ankɔ ankɔfa amanneɛ bi de abrɛ wo. Ebi ato aberanteɛ bi wɔ na sika a wɔgye no no nyɛ sika wa koraa, ɛnyɛ sika ketewa. Esiane sɛ watɔn adeɛ a kyerɛ sɛ ɛni kwan sɛ ɛɛ yɛntɔ anaasɛ watɔn adeɛ a ɔni kwan sɛ anka ɔnyɛ dɛ ɔntɔ abere a watɔn ama obi foforɔ. Ɛne yɛn nyinaa yɛbɛka yɛ ɛyɛ abɛhu yi a yɛn nua mmaa ne obi ne ne kunu wɔn kyerɛ sɛ wɔn bɔɔbɔ wɔn ho dua kɔkɔ fa nsɛm bebree de baeɛ. Ɛno nso ne feedback na maka abom a mede ba bɛso mo nti wo deɛ ne nyinaa mu no yɛnkɔ nkɔtie video no mmra. O target nie nti yɛ ano abɛn biribi na ma me. Eh, yɛfrɛ wo sɛ me wura? Me din de Isaac Takyi. Isaac Takyi. Eh, wofiri he na ɛbae, Agya Takyi? Mefiri Ɛmena. Ɛmena. Good. Awia yi, asɛm bɛn na de wo firi Ɛmena abɛduru yɛnim ha wia yi? Korɔbea, meda ase. Mɛma wetiefoɔ no abadwafoɔ nyinaa so aha so awia yi. Wadaroma. September 20th no mu na madamfo fitadin. Afe bɛɛ mu. September 20th. Afe bɛɛ mu. 2024. Okay. Ɛna madamfo yi baa sɛ aberanteɛ bi aba ne nkyɛn sɛ ɔretɔn ne ka. Na me nso meyɛ dwadini no. Ɔbaeɛ na mebisaa no sɛ, nipa no a wɔretɔn n'adeɛ no, wadaroma, wonim no? Ɔse aane. Wonim baabi a wɔte? Ɔse o, yɛse wabɛtena baabi a wɔtɔn adeɛ no, na wabɛhae dan wɔ hɔ. Ah, na nipa no menhunuu no no. Okay. Na boɔ no ɔse ɔpɛ sɛn? Ɛna ɔbɔɔ boɔ no. Ɔbɔɔ 5,000. Na mene ne kaa yɛ a na ɛbɛsi 4,000. Ɛyɛ aberanteɛ no. Ɔbɔɔ boɔ sɛn? 50,000. 500. Okay. Na ɛbaa 400. Na mede sika no baa no nti starting no koraa memaa no 300 sɛ ɔngye na ɔnkɔ no ɔkɔfa papers no deɛ aka no ɛyi ɔbɔ letter head no ba a waba abɛgye ne balance no akyire so no yɛahwɛ na yɛakɔyɛ change of ownership no nti that very day na ɔbaeɛ na ɔde letter head no baeɛ no na Guinness foɔ nso aba me nkyɛn wɔde nneɛma ɛbrɛ me nti na ayɛ sɛ berɛ ni mu ma me na yɛ Saturday nso so okay ne wɔnkɔ no akyire no yɛahwɛ letter head no ho asɛm so na yɛaka. Na car no ɔde baeɛ no, na ɛnyɛ moving car. Mekɔtoo sɛ ɛsi fitam hɔ. Na car no nyɛ moving car. Moving car. Okay. Nti mekɔtɔɔ control board. Na afei gearbox no soso no, ɔno ara seɛ sɛ ɔkyɛngyee oil bi nti na ɛbaa gearbox no nso bɛnyaa problem. Nti ɛno nso yɛde kɔmaa gearbox fitter no a ɔno nso so yɛɛ ho adwuma tɔɔ oil no kyɛngyeeɛ. Nti yɛwieeɛ no, na mehuu sɛ tiles no a ɛwɔ aseɛ no mmoa kaa no, nti no mɛkyɛngyi tiles no. Nti ɛsi eh, me nua electrician yi hɔ na ɔde maa vulcanizer no sɛ ɔnhwɛ na ɔnhwɛ na ɔnyɛ ho adwuma na ɔmfa ma yɛ. Nti vulcanizer no ɛkyɛngyi vulcanizer no ɛkyɛngyi tile no ana CID ni Ɛbaa hɔ sɛ kaa no obi de aba sɛ watɔ kaa no watɔ kaa no eh, 3 years ago. Na mo sɛ, ah, na kaa bɛsi fitam a yɛyɛ ho adwuma deɛ, at the same time wɔde pipa no abrɛ me na ɛdɛn na nipa no sɛ wɔbɛtɔ kaa no 3 years ago? Nti manya explanation biara deɛ mentumi ma ɔmo fa kaa no nko, nti ɔmo ntwɛn me. Na me me baa madamfo yi fitam hɔ sɛ red deɛ na ɛkɔ so. Ɛhɔ na CID ne no ka kyerɛɛ me me sɛ kaa no deɛ metwa mu tan no bɛte yɛ pɛ koraa no a ɔde kaa no bɛkɔ station nti sɛ mewɔ biribi ka a memmra station hɔ. Na mesɛ wow, nti mema ɔmo de kaa no kɔɛ. Saa berɛ na wotɔɔ yɛ na di bɛɛ sɛe? Oh, na 2 weeks koraa bɛɛkɔ 3 weeks. Nti ɛma meyɛ m'adwene sɛ mɛdi akyire akɔ police station hɔ na mehu complainant no a ɔno se wabɛtɔ car no 3 years ago no. Nti complainant no so bae. Complainant no ba, ɔno so asɛm no sɛ ɔno Eh, guy no de car no maa no no, ɔyusu ka no, ɔtua sika no 250. Nti ɔyusu car no 3 years, wei na amfa pipa na amfa ama no. Nti na asɛm yam nyaa kakra sɛ, ah, na that time kora car no yɛntɔ no 250, na ɛyɛ dɛn na wamfa pipa no amfa ama wo? Ɛna ɔse ɔyusu yɛ no akɔdu baabi na wɔtwetwe sɛ ɔfa pipa no ma no, mpɛ sɛ ɔde bɛma no no, na ɔno de car no de brɛ Da Costa sɛ ɛneɛ wɔnyɛ ne car na wɔmfa ne 250 ɛmfa ma no. Nti am sɛ Da Costa so gye car no, menim problem a na ɛwɔ car no ho a at the moment wɔntumi amfa ne sika amfa ama no no, because mimi kɔhu yɛ no deɛ, na ɛnyɛ moving car, nti mentumi nkyerɛ kwan fa so ɔde ne car no sen abrɛ ne back. Nti wɔde car no maa no na ɛsi hɔ no, na am sɛ complainant no hwɛ a, ne sika no ɛma na complainant no ase wɔde kɔɔ court sɛ court nhwɛ na ɔmo gye ne sika ma no. Nti ɔmo kɔɔ court, nam sɛ asɛm no ɔmo akɔ court ho di ho abooboo. Mi so already no, mekɔtɔ court paper bia de ɛbɔ car no ho biribia no, ɛkyerɛ sɛ court agye car no esi hɔ. Nti no sɛ makɔtua car mabɔ matɔ korɔ no deɛ, nti hɔ no wie ama so kakra. Nti ɛmaame kɔɔ mi nua hɔ sɛ watɔn adeɛ no awie na sɛ nipa no so deɛ yɛ 250 deɛ a, ɛde nti na wɔn fa ne 250 ne ma no. Already no agye sɛ yɛ firi wɔ hɔ. Wagye 400 ne nyinaa. Nti sɛ nipa no deɛ no yɛ 250 a, ti 250 out of the 400 na na nka balance 150 nipa no. Ti deɛ nti na wɔn fa ma nipa no na wɔn ma nipa no asen aba abɛkye kaa no, ɔsɛ na wɔgye sika no, ɔde na kyerɛ sɛ stories na ayɛ bebree na sɛ, ah, asɛm a wɔn ne mi ka deɛ ntɔma so sɛbi menya akwalaa, woso wɔnya akwalaa, woyɛ saa deɛ ne kyerɛ sɛ kwasi ɛbo na apɛ sɛ obu mi no. Ne yɛde kɔtena Zongo Police Station. Nti ɛyɛ na Zongo Police Station panin na ɔhɔ no se, inspector no se CID ne nkɔ court hɔ na ɔnkɔ find out sɛ ɔmo yɛ case no deɛ ɛkɔsi yɛ ansa na wɔ biribi ka a waka. Matena hɔ a ɛdi asɛm no akyi a akɔ yɛdi brogya no wie no kora, mekɔɔ CID ni no sɛ mepa no kyɛw, asɛ ka abɛsi ha akyɛ, nti mepɛ sɛ mehunu deɛ ɛkɔ daa wei deɛ. Ne yɛfrɛ si ɛyi, ɔno ne CID no frɛ no yɛnya no na ɛsɛ me cut off na mesi akɔ fie. Na kasa ne ne ngye mu no, CID no nso kyerɛ sɛ aberanteɛ no nso atɔn kaa no ama nipa no bi dada before ansa na wei no so bɛgye. Nti ɔno deɛ menim na yɛ so ɔyɛ sɔfo na sɛ which means wei ne nim nea ɔreyɛ. Kaa baako pɛ. Kaa baako pɛ no, nti sɛ wo CID ni no so wonim sɛ wei ne de sika atɔn ama nipa bi dadadeɛ a, adɛn nti na mohu wei no mankyɛ no na mogyaa no sɛ wɔnkɔ kurɔbea? Masɛm nyinaa ni o. Nti sɛ si ana aberanteɛ no either sɛ ɔde me sika ɛma me anaasɛ ɔde me kaa de ma me, ɛno na mehwehwɛ afiri ne hɔ. Sɛ kaa no ayɛ moving car. Ayɛ moving car, ɛsi Zongo Police Station sɛsi. Nti watua 40,000 Sa. ɛna de ama krakye no. Mepa kyɛw. Na kwan yɛ fa so yɛ moving car no, wabu saa ka no ɛde aka wo ka ne memfa ho. nka no na yɛka no sɛsi akora na ɔpɛ sɛ ɔdidi bra yɛ atɛm sɛ afei koraa de n'asɛm sɛ bla wei n'anim di kaa na no nyɛ ɔno n'anim di kaa na no, na woyɛ akwadaa sɛ ɔbɛtɔn w'adeɛ na ɔno electrician ni na ebɛdi ano ama wo anaa anaa woyi gu n'asom kɔmɔ bɛ na apɛ sɛ ɔne yɛbɛdi wɔ ano. Ma yɛnhunu adeɛ bi takyi krakye no a obɛdii danseɛ kyerɛɛ wo sɛ kaa bi aba wo na wobɛtɔ a, ɔno wo ne ne ntam te sɛ fitani no? Oo, ɔyɛ fitani a wɔyɛ me ka, but mene ne ne tirimsɛm ne nkɔmmɔ bi a yɛdie apart from sɛ bi a mede me ka akɔ na wɔhwɛ no wayɛ me wɔwie a mene no awie me. Ma yɛnsan nyɛ adeɛ wei bio. Ɛberɛ a ɔbɛbɔɔ w'amanneɛ no, wobisaa ne sɛ nipa no a ɔretɔn kaa no ɛde ama wɔ no, ɔno fitani no, onim no sɛn? Ɔsɛ ntimi di ho dwuma pa. Ɛna ɔka adeɛ. Because meyɛ dwadini, menya akwadaa, nti ɛsɛ mema m'ani da hɔ. Na mebisa ɔno fitani ni sɛ aso nipa no a wɔbɛtɔn n'adeɛ no, wonim no? Wɔsi menim no. Wonim fie a wɔtim? Wɔsi menim no. Efie de him? Wɔsi wɔte mo nkyɛn hɔ. Wɔso wɔbɛha dan no wɔ mo nkyɛn hɔ korɔbea. Meyɛ investigation no koraa na kyerɛ sɛ baabi a meme wɔ no nyɛ hɔ no wɔte. Bɛsi na kora ne fie no koraa manhunu. Bɛsi nnɛ ne fie no manhunu. Nti ɛma me kora me bebree mu me fitani sɛ woyɛ saa na woammoa me, because mambisa wo mpo deɛ, nka bɛka sɛ mambisa mebisa wo nyinaa. Nti wonim ne where about no deɛ, dɛn ne kora sɛ ɔma yɛkɔ kɔdi adeɛ n'anim? Korɔbea m'asɛm ano no. Te sɛ deɛ deɛn na ehia wo paa ka na mentie. Korɔbea sisi a deɛ ehia me ara ne sɛ either sɛ ɔde me kaa ma me anaasɛ ɔde me sika de ma me kaa mabɔ nyinaa kwan kura mfiri so adeɛ a mehwɛ afiri ne hɔ ano no. Wo deɛ wonnye interest biara nto so. Menni ne hwee. Na mmom wo sika ne ka yɛ a wabɔ wɔ kaa ne ho no ɔmfa w'adeɛ ma wo. Uh, atiefoɔ Takyi na ɛwɔ yɛn anim a ɔde saa asɛm wei aba yɛn anim no. Hwɛ saa adeɛ wei ɔho ebiara na na meka gɛɛ ne deɛ no o. Ebiara na na meka gɛɛ ne deɛ no. Saa adeɛ wei ɛkɔ so o. Ɛkɔ so. Ɛkɔ so wɔ adwa adwadie mu. Ɛkɔ so wɔ agyapadeɛ tɔn mu. Ekurom ha yɛnim kurom a nsɛm bebree maa yɛnim ha wɔ afidie koraa so maa yɛnkeka bi ebi asase baako ne yɛato ama ebi nipa mmiɛnsa asase baako. Ɛkɔ so. Ebi ɛdan baako ne yɛde ama ebi a nipa bɛyɛ sɛ num ahan. Wagye wei sika, agye wei sika, agye wei sika. Ebi na esi yɛ n'ano papa bi ɔno wɔn si dan yɛ o. Ɛde kyɛm so ha yaa wɔn si dan. Ɛna ɔno ne criminal activities. Hey, ba hwɛ Kumasi ɔn. Hwɛ amanfoɔ didi wɔn adwene ho o. Ɛyɛ a mehu biribi saa yɛ na makoma yɛ me ya. Na ma hwɛ me mewɔ tumi paa o. Mewɔ tumi paa wɔ kuro yi mu sɛ mekura tumi bi paa. Me ɛyɛ a na mbɔ mpa yɛ srɛ Nyankopɔn sɛ wo deɛ ɛnyɛ ɔman mu tumi koraa a yɛde ma a wɔma me supernatural tumi bi. Atiefoɔ yɛ a mommɔ saa mpa yɛ no bi ma me. Wɔma me supernatural tumi bi sɛ nka mete ha yi mɛtumi atu akɔ serɛ mu. Nka by this time nka ntɔkwa yi a ɛkɔ so wɔ Bɔko yi nka twa. Sɛ mewɔ saa tumi no a, mehu sɛ wowodi obi bɔne a na nka matu aba hɔ. Nka awudie ne bɔne bebree nka so bɛte anaa atuo bɛtwa. Wo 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 nsii fie o. Saa akoa yi a meka wɔ de kyɛm so ha yi, prɔto koraa wɔntɔɔ bi o. Wɔntɔɔ bi. Wɔno nso yɛ kramoni. Hɛ, ɛnɛ yi asɛ na ɛnkane no yɛde kramo twa nipa mpoa. Obi yɛ kristoni a, yɛtumi de kramoni twa ne mpoa. Wonhwɛ nipa asomasi. Hwɛ kwan a ɔfa so bɔ ne bra. Ɛnso ɛnɛ yi, ɛnɛ yi, yɛn nuanom nkramofoɔ, deɛ na asie, deɛ na yɛhunu. Ah, ebinom suban basaa tantaantan. Wɔyɛ kramoni o, wɔte de kyɛm so ha yi a. Ɛna ɔno ne agent akonive. Enti sɛ agent no de nipa ba a, ne yɛde dan a problem wɔ ho. Ebi a nneɛma gum ne yɛaka kyɛ o nipa ni kura etu. Na wɔn agye wo sika. Wobɛtwa kwan atwa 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 akoa no wɔn akyena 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 na ɔhwɛ no sɛ asɛm no ani bene no a na ɔno a strategy o na ɔno atam o na ɔde wokɔ rent nti sɛ yɛkɔ na rentfoɔ hu sɛ nkwasi asɛm na ɔno no keka no a ɔm sɛ ɛne asɛm no nkɔ court ne yɛpusi asɛm no ɛde kɔ court. Lady asɛm yi saa na ɛyɛɛyɛ ɛna wɔn de akoa no kɔɔ kɔ nam ka ɛ court okay ne ɛkɔ so ne ɛkɔ so na assembly man bi na ne di n'anim at the long run court aruli papa ni yɛ ruli kura na krakye ni ni hɔ nnipa binom hyɛ de si wɔn adwene pi sɛ yɛn yɛ bɛ di bɔne adeɛ ne kɔ court koraa no a yɛnfa ho na kɔ court yɛwie yɛ a yɛruli awie kwan bɛyɛ na mɛfa so a menya me sika gɛɛ ne te hɔ nam sɛ ɛ Me nyɛ m'anim na gɛɛ ne baa ha. Na metuu bɔfoɔ ma ɔne no kɔɔ baabi a akoa no tena. Wɔn tena parliament bi ase wɔ ha yi ara. Otɛki akyi ha yi, aseɛ ha yi, mɛkɔm nkyɛn hɔ. Wɔn tena parliament bi hɔ. Ɔkɔyɛ nkwasi asɛm a wɔn keka yɛ kɔɔto koraa kɔ na ɛnyɛ otɛk. Na sɛ krakye no obetua bɔ ne nsam. Na metwe agent no bae. Metwe ne bae yɛ ani nanu ani nansa na wɔn kɔfa sika no mu fa. Nso na kɔɔto awuruli o. Na kɔɔto awuruli. Krakye no, mia me de me kaa korɔsoo no ɛwɔ baabi a wɔn to paano no ɛwɔ ha na ma ne wɔne sɛ sɛ wo nsɛm akɔ court na ama ka na ba m'anim na bɛdi nkwasi asɛm a me me nkwa koraa mede bɛtwa so because of girl ne sika no nti deɛ ɛbɛsi no ɛnyɛ papa. Kɔ no akɔbɔ agent na agent no sɛ papa me a mekɔɔ man no anim mahu sɛ akoa no ɔnsosɔ nkwasi asɛm so o wɔnhwɛ yi asɛm bɛsi no wɔm sa sisi a wɔatwia ama sika no aka 50 million sika no aka 50 million. Yɛ ɛsɛ sɛ ɔde sɔ girl no so. Magye agye agent fee na agent no koraa gyeeɛ no, magye n'adeɛ de ama no. Nsɛmfo bi rekɔ so wɔ kuro yi mu. Wode asɛm wei krakye no ba, moma no ntena ase na ɔnyi ne ho ano na mentie sɛ deɛ papa yi reka yi, ɛyɛ ne kwan so saa pɛpɛɛpɛ na ɛte a, yɛbɛhunu. Ɛɛ, Fitani, wo ho te sɛn? Bɛn afidie no. Mompushi no, mompushi no mmɛn afidie no ma me. Ɛnɛ gyata no asɔre. Mo moma no mmɛn, mompushi ne seat no mmɛn afidie no. Asisi ɛya. Asisie ɛya. Sɛ wote wiase na wonni bi a, yɛ a na w'asɛm ɛya. Ɛmfa w'adwene mbiiti obi na nyɛ wo ho sɛ wowɔ adwene sene obi. Wonni adwene. Woanhwɛ yie, bɛduru baabi no, yɛbɛhunu sɛ w'adwene no ɛyɛ keteketekete. Ɛnuru saa tam no, na watɔ gyam anaa watɔ nsuohyeɛ mu yɛ a wo ho yorɔ. Eh, yɛfrɛ wo sɛ fitani. Eh, ago, atiefoɔ. Yɛfrɛ wo sɛ. Yɛfrɛ me Harry Ɛfɔla o. Woyɛ anwonani. Ɛfɔla o. Ɛfɔla o. Ɛfɔla o, wote he? Mete Anwunaga. Anwunaga. Woyɛ electrician. Patro, meyɛ electrician. Wonim papa yi? Patro, menim no. Kwan bɛn na afa so de nim no electrician? Me customer no no, meyɛ ne car ho adwuma. Woyɛ ne car ho adwuma no, wayɛ adeɛ. Nsa a ɛnyɛ adwuma no ɛnidi. Nti woayɛ adeɛ sɛ wo nsa yɛ adwuma. Wokɔdii adanseɛ kyerɛɛ papa yi sɛ woanya kae na ɔmmɛtɔ. Ɛkwan bɛn na wofaa so huu saa kaa no a ɛma wokɔdii ho adanseɛ kyerɛɛ wo kɔstɔma no? Mewɔ fie Sunday bi ɛna aberanteɛ wei ɛne obi ba me hɔ sɛ ɔpɛ electrician. Nipa no de ne ba me hɔ sɛ ɔpɛ electrician ama no ayɛ aberanteɛ gyina hɔ ne kaa ma no. Ɛna nipa no brɛ me sɛ ɔmo so Sunday menyɛ adwuma na ɔsi o ɔkɔ baabi na ne kaa no sɛeɛ na mesi okay saa deɛ mɛkɔ akɔhwɛ ama no ɛna mekɔ ne fie ɛkɔyɛ adwuma no ma no meyɛ adwuma no ma no wie na ɔno nso mɛkɔ kɔyɛ adwuma no ɔgye me nɔmba sɛ deɛ bɛsi biara memfrɛ no ɛna ɔno nso megye ne nɔmba nti mekɔyɛ adwuma no wie no mebɛfisi ne nneɛma no ma no wie later no ɛno ano ɛ me so mekɔ me baabi nti mewɔ hɔ a na ɔno asa frɛ me so kaa no akɔdi ne bla bi hɔ Nti menkɔfa car no, car no fault no a meyɛɛ no, ɔse saa fault no asa aba nti menkɔ hɔ na menkɔfa car no. Ɛna mekɔɛ. Mekɔfa car no baeɛ no, na car no fault no a ɛwɔ mu no, na ɛnyɛ fault no a meyɛɛ no, ɛnyɛ saa fault no. Fault foforɔ wɔ car no mu a ɛreha car no ankasa ɛna ɛde car no baeɛ. Nti mede car no baeɛ bɛsii me dwuma mu hɔ nom no, ɛna me ne nipa no a mekɔfa car no, me ne no na ɛkɔfa car no baeɛ, ɛna mefrɛ no so makɔfa car no aba. Sɛ wei na aso sɛ mekɔfa car no ba nti, mafrɛ no sɛ makɔfa car no aba na ɔse okay. Me dwuma mu na mekyerɛ no me dwuma sɛ aha na me dwuma mu wɔ ɛna ɔsɛ ɔkɔba abɛhwɛ kaa no nti ɔno nso so nipa no a mekɔfa kaa no wɔ no hɔ ɔwɔ he na me so me deɛ mentumi nhu baabi a ɔwɔ nti ɔkɔ ɛna ɔsi oke wɔfrɛ na ɔno ne line no saa wɔnya no nti ɔno no ɔnhu kaa no nti kaa no ɔnyɛ obi a ɔbɛtɔ kaa no a ɔbɛtɔn nti kaa ne sika bi ɔno ne wei ne sika bi akɔdi nipa no hɔ nti ɔnyɛ obi a ɔbɛtɔ kaa no a ɔbɛtɔn kaa no de sika no asɔ ne sika so ade yɛ adeɛ na mesi saa Car no wotɔn ɛna mese car no fault wɔ mu na ɔse car no fault na ɛwɔ mu no ɔmo ayɛ a still a ntumi nyɛ nti mɛtumi ayɛ ama nipa no na mese okay car no wopɛ sɛn na ɔse o yɛbɛtua sɛn ɛna mese o ɔno car car no ɔno ɔne deɛ mentumi bɔ no boɔ car no me menim o ɔno nso nim me nti mentumi bɔ ɔboɔ na car no nso nyɛ sɛ ɛnyɛ me deɛ na ɛwɔ car ɛna mese okay car no mɛma membɔ ɔboɔ ba me mɛma me nipa bi abɛhwɛ car no ahwɛ ɛna mefrɛ me chef yi ɔno nso me na meyɛ ne car nti biribiara me ne no di nkɔmmɔ alright na me so o car no mɛma me nipa bi abɛhwɛ car no nti mefrɛ no sɛ o peke manyɛ car bi nti bra bɛhwɛ na ɔse saa ɛna mema no bɛhwɛ ɔno ɔbɛhwɛ car no na ɔse ɔpɛ sɛ me so o ɔse ɔpɛ 500 million ɛna ɔse okay car no ɛyɛ kama deɛ ɛna me so car no deɛ fort sisi na ɛwom baa wotɔ a fort no ebɛtumi ayɛ fort no ama ɛna ɔse okay car no ɛne ɔpɛ sɛ ɔho kaa no pepa no na mefrɛ guy no ka kyerɛ no sɛ kaa no kaa bla mepɛ sɛ ɔho kaa no pepa no ɛna ɔse o pepa no ɔwɔ hɔ ba baabi a pepa no wɔ no ɛne ne hɔ asisi a nti baa ɔde bɛba ɛna mesɛ ok ɔmfa pepa no bla nipa nso ɔpɛ sɛ ɔho kaa no papers no ansa ɛna ɔse yo nti mewɔ hɔ a mekɔ adwuma wɔ trɛ dɛ saa de ɔno na ɔno frɛ me sɛ ɔba me hɔ dwuma mu hɔ nom baɛ wɔn ho mene so mea meni hɔ mekɔ adwuma baabi ɔde pepa na ɛɛ ɔpɛ sika bi ɔkɔgye bosea bi wɔ baabi nti ɔpɛ thousand ane 3000 ade akɔ agye kaa no pepa no ɛna mo si o nti yɛn ma no 3000 mo si no kaa no tɔn adeɛ no a fa pepa no bla ansa na yɛn hu pepa no sɛ biribi ayɛ perfect ansa na yɛ nipa no bɛtɔ na watɔ ɛna ɔsi okay nti mesa kɔyɛ adwuma wɔ sɔkɔ ban pa mi mi wɔ hɔ no no sa frɛ mi sɛ ɔsa ba mi hɔ biom nti kaa no ɔde papers n'aba nti ɔwɔ hɛn mi so mi ni hɔ nti ɔmfa papers no gya Me deɛ ɔwɔ hɔ no, mo na ɔde papers no gyaeɛ. Nti ɔde papers no gyaeɛ no, me nso mefiri hɔ no baeɛ na mebɛfrɛ me nipa no, ɛna ɔno nso baeɛ, ɛna ɔbɛhu kaa no paper, ɔbɛhu papers no. Papers no mede kyerɛ obiara, ɔmo a ɔmo tɔn ka mede akyerɛ ɔmo so kaa no ɛyɛ genuine paper, kaa no ankasa paper no no. Ɛna mefrɛ me chef nso ɔno ɔmbla, ɛyɛ PK, ɛna ɔno baeɛ. Ɔbaeɛ no, ɔbɛhu kaa no, ɔhu papers no so okay, papers no ɛyɛ biribiara yɛ perfect. Ɛna ɔne ne kan sɛ kaa no nyinaa kɔsi sɛ, ɛna ɔso ɔne no akɔ akɔsi 400, ɛna ɛhɔ no ma me chef ma ne 300 million, ɛna ɔgye 300 no, ɔgye 300 no awie no, ɛno ano na ɔso balance deɛ aka no, ɛna ɔso balance no deɛ ɔbɛbɔ papers to kaa no so, nti ɔbɛ papers no ba na ɔde 100 million deɛ aka no asɔ so ɔde abrɛ no, ɛna ɛso okay. Nti ɔhɔ a bɛyɛ ɔma ne guy no ma no PK 2 weeks time sɛ ɔde papers no bɛba na ɔbɛgye ne balance yi 100 million de aka no. Ne tam no so yi, tam no so ne nsuo tɔ, ɛna ɔno no frɛ me sɛ papers no ayɛ ready, nti ɔmfɛ ɔmbɛgye me mbra na ɛnkɔ. Nsuo tɔ ba, mi nam nsuo no mu kɔɛ, fa nsuo no, nsuo bom, ɔno ɔbɛka no kora PK na wɔ a, fa nsuo no mu kɔɛ ɛkɔgye papers no ma no, because kasɛm nkɔgye papers no ama no, nti ɔno nso gye papers no no, wei no de ne balance ama no, nti ɔmo gye balance no afiri sɛ wei gye balance no ɛwɔ wei hɔnom no, PK hɔnom no, mehu no bio, yɛn hu no bio. Nti kaa no abɛdi yɛ yɛn nsam, ɛna yɛyɛ meyɛ kaa no ho adwuma ama. Papers no nso abɛdi PK papers hɔ. Nso abɛdu PK hɔ, sɔre papers na PK abɔ paper ama no, ɛna ɔmo asan biribiara perfect. Nti yɛkɔ kaa no abɛdu PK hɔ a meyɛ ho adwuma ama PK, nti PK mepɛ sɛ kaa no move ma no, because me na me kaa no wɔ mi, meyɛ electrical, meyɛ ho adwuma, nti pɛ sɛ kaa no move ma no. Nti PK nso deɛ n'ahɔde bɛsu biara ma kaa no bɛgyina deɛ, ɔno nso yɛ ɔyɛ ɛma yɛbɔ kaa no ho ka about beginning, yɛkɔto control board ɛne imo board, biribiara kaa no yɛde kɔ Suame ayi saa fi side hɔ nom magazine akyire hɔ baabi na ɛkɔ yɛ kaa no. Kaa no da hɔ 2 weeks, ɛna yɛde kaa no baeɛ. Mede kaa no baeɛ a, na kaa no yɛba no, na kaa no wɔ hɔ a hiti a kaa no nkɔ, ɛna kaa no nso ɔyɛ anim. Yɛbaeɛ that very day na yɛkɔ sisa ɔyɛ engine, ɔyɛ sisa engine, ɔyɛ ewie ne kaa no tyre no ɛhyɛ aseɛ, tyre no so, ɛna yɛsa kɔ si tyre no yi sɛ ɔmo yɛ tyre no, nti ɛhiti a nkɔ, nti gye sɛ gearbox foɔ ɛsa yɛ ho adwuma. Nti yɛde kaa no kɔma gearbox foɔ no, ɛna ɔmo nso si sɛ ɛtɔ gear wɔyɛ, ɛtɔ gear wɔyɛ nso gu mu. Nti kipike yɛ saa adwuma no nyinaa. Nti meyɛ hɔ a bɛɛ 2 months time na na mɛ 2 months koraa, bɛɛ 3 weeks a ɛkɔ one month mu no, mewɔ kurom na obi frɛ me, me nua bi frɛ me sɛ CID foɔ de guy no a yɛtɔ kaa no wɔ no hɔnom, ɔde aba hɔnom sɛ ɔmo ba abɛkye me. Aba wo wɔ adwuma mu hɔ? Sɛ ɔmo ba abɛkye me. Ɔmo sɛ what, ba abɛkye me sisɛn? Ɔna mpanimfoɔ a yɛ ɔmo wɔ hɔnom no bɔ hɔnom, mpanimfoɔ wɔ hɔ, mpanimfoɔ ba, ɔhenfo ɔhenfo ɔhenfoɔ ba hɔ na ɔmo ba hɔ na ɔmo gye asɛm no sɛ ɔsi adifoɔ na ɔmo nkɔ, ɔna ɔmo frɛ me sɛ baabi a mewɔ bia me mbra, na me baeɛ. Me baeɛ na ɔmo bisa me asɛm nso, ah, wei asɛm de ɔmo wɔ dansa na wei bɛtɔ kan koraa, mpanimfoɔ koraa ɔmo wɔ hɔ na ɔno nso baeɛ, ɔmo a wei na wɔ hɔ, ɔmo nso wɔ hɔ na ɔno no ba, ɔmo hu ɔmo na ɔmo sɛ, ah, kaa no wa na ɔtɔn ma ɔmo, ɛna wosare police foɔ baeɛ. Ɛna mi so mpanimfoɔ no ka kyerɛ mi so adeɛ kye a sogya panin bi wɔ hɔ, ɛna sogya no sɛ adeɛ kye a memfrɛ no na ɔmo di m'anim na yɛnkɔ ko police station hɔ no. Na yɛkɔɛ na ɔmo si susu asɛm no ho bisabisa me asɛm no so yiyi ano so. Saa tam ne afa kaa de kɔ? That time ɔmo yɛkɔ hɔ, ɔmo nya fa kaa no, yɛkɔ hɔ na ɔmo si kaa no na ɔmo hwehwɛ, nti ɔmo ba, ɔmo ba bɛkyi mi dɛ yɛnkɔ kyerɛ kaa no, ɛna ɔmo si okay, kaa no wɔtɔn ma nipa no, tan sɛ ɔbɛtɔn kaa no, ɔtɔn kaa no, wɔtɔn ma nipa no, agye pepe nipa agye papers bibia, wɔn pɛ sɛ ɔmo hu kaa no. Na mefrɛ mi chef sɛ ɔnhyɛ mi baabi a kaa no wɔ, ɔnhyɛ mi baabi a kaa no wɔ, nti ɔmo pɛ sɛ ɔmo hu kaa no. Ɛna CID foɔ no, police foɔ nyinaa ɔmo kaa ɛho yɛ baeɛ, ɔbaa na ɔmo bɛfa kaa no kɔ Asokwa ɛyi kewu ɛyi Zongo police station, ɛna yɛde kaa no bɛsi hɔ. Nti mo asɛm no nyinaa ni. Efula wo na krakye, apart from w'adwuma mu hɔ a ɔbaayɛ a wode huu no, na wonim no yie? Menim no koraa, menim no baeɛ. Ɔno no ɛbaeɛ a me meyɛ ne first day a meyɛ ne kaa ho adwuma, baabi a me chef nso wɔ no, me chef no adwuma mu no, baabi a ne chef wɔ no ɛne ɔmo akyi hɔnom no, me baabi a mekɔfa kaa no, ɔte fie hɔnom, ɔsi ɔhɔ na ɔbɛtena. Nti yɛbisa no, ɔso ɔtena hɔ, ɔbɛtena hɔ koraa bɛyɛ one month, one year nie. Nti that very day, imagine sɛ that very day na ɔbaeɛ na ɔbɛgye balance no wɔ me chef no hɔnom no, that very day na na ɛhwehwɛ hwɛ mu ano sɛ that very day na no ɔsesa nneɛma to firi fie hɔnom. Ɔgye balance? Ɔgye balance no da wie no, that very day na mehu no biom. Nti ɔmo kyi na ɔmo ba bɛkyi mi no, ɛyɛ sa kɔ police station. Ɔmo a ɔmo wɔ hɔ no, ɔhemfo ɔmo nyinaa di m'akyi kɔ police station hɔnom. Ɔmo kɔ hu no na ɔmo sɛ, ah, na wo bɛyɛ sa wɔtɔ obi adeɛ ma obi a, ɛna ɔmo osare mo bɛto asɛm no mu, ɔbi na watɔ adeɛ no ama obi, ɛna osare mo bɛto asɛm no mu. Efola, wo wɔ waa wo nimdeɛ ne w'adwene mu no, wo chef yi, woboaa no? Me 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 chef no deɛ meboaa no, by boa me meboa me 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 yam sɛ me meboa no sɛ ɛbɛyɛ a ɔno ɔno nso baabi a ɔte no ansa na ɔbɛkɔ fie no ɔblɛ nti me mehu kaa na nso ahu da hɔ nom ɛna mefrɛ no ka kyerɛ no so ɔmbɛhu kaa no ɔbɛhɛ no ɔsi ɛyɛ Ma mentu wo fo bi, Efola. Sɛ woredi biribi ho adanseɛ de akyerɛ obi a, ah, ɛyɛ ahunu deɛ tua mu ansa na wadi ho adanseɛ. Me mete ha yi, sɛ Agya Kwame nim me, matu kwan afiri Ghana, ebi a makɔ US anaa makɔ Canada, makɔ akɔdi 2 years anaa 3 years na maba Ghana. Sɛdeɛ wonim me no a mefiri Ghana na mekɔɔyɛ no, ebi ɛnyɛ saa na mesan de aba. Nti ansa na abɛdi me ho adanseɛ sɛ o Nana Korɔbea deɛ menim no koraa ansa na ɔbɛkɔ aburukyire no, ɔboa makɔ aburukyire aba, hunu me bio ansa na wobɛdi me ho adanseɛ a wadi. Nti krakye wei ɔn deɛ wahu sɛ ne chef ɔpɔn a ɔbrɛ, nti ma memmoa me chef. Meanwhile w'anwene ankɔ akyiri sɛ ma mennuadue saa car yi mu ɛho yie nkɔ deep ansa na mɛ recommend a ma recommend. Actually car no yɛkɔfa car no koraa ɔno ɔgye balance no koraa, ɔno ɔka kyerɛ me sɛ nipa no a yɛkɔgye balance no ɛɛ mekɔfa car no, ɔno ɔde nipa no ka nti ɔpɛ sika no abalance mu nipa no, nti ɔgye sika no koraa ɔno ɔno ɔka kyerɛ me sɛ o ɔgye sika no wie no, ɛna nipa nso yɛ mekɔfa car, nipa nso so o car no ansa na ɔbɛfa car no ɔmfa ne balance no brɛ no ansa. Nti balance no nyinaa ɔne nipa no ka balance no nyinaa kɔsi 210. Ɔna wei nso ɔtu kwan nti me meyɛ ɔka no ho a meyɛ ho adwuma, ɔna wei no de sika no bɛgya me 210 sɛ nipa no ba a, ne nua no ba a, memfa sika no ma no na asɛm no ade na fa no asɛm kɔ. Nti nipa no nso bɛgye kaa no, nti mene menim sɛ menim sɛ ɔno ka kyerɛ sɛ nipa no ɔtɔ kaa no ma no no, nti menim koraa sɛ ɔsa tɔn ma obi foforɔ koraa. Nti wo bɛhu wɔ akyire sɛ kaa no yɛatɔn ama nipa sɛ, wo chef ka ho a yɛatɔn ama nipa sɛn? Ɛɛ bɛhu akyire no sɛ nipa no ɔno ɔtɔn ma nipa mi chef ka ho sɛ nipa mmiɛnsa no ɔtɔn kaa no ama wɔn. Kaa baako. Kaa no yɛde yɛ kaa? Ɛɛ ɛɛ Nissan Rogue ɛɛ GN ɛɛ Z ɛɛ 4307-18. Nissan Rogue. Uh, bɛrima akɔ aba. Wo ho te sɛn? Wonim Efola? Na wonim Pike nsɔ? Kwan bɛn na afaa so de hunu Pike? Okay. Ɛnam efo so na ɛma mehu Pike. Mekaa sei ɛna. Womma w'anim kakra ma me wae. Mekaa sei ɛna memaa Efula ɛbɛyɛ maa me. Nti Efula yɛɛ kaa no wie no, na asɛ efiri hɔ no yɛabɛyɛ, ɔyɛ electrician na me nso me use car deɛ, na ɛsɛ wabɛyɛ electrician a sɛ at least me ho kyerɛ me a mɛtumi afrɛ no. Ɛno na ɛmaa mede bɛhuu Efula. Ok. Ɛyɛ ampa sɛ Efo dii wo kaa ho adanseɛ ɛma watɔn kaa no de ama Piquet? Mebakyɛ yi o. Kaa no watɔn ama nipa dodoɔ sɛn? Ok. Matɔn kaa no ma ɛɛ yɛka ne sɛ mede kan de kaa no maa obi. Ah, watɔn ama nipa sɛn? Mmienu. Piquet ka ho sɛn? Mmienu. Efo sɛ deɛ ɔno nim koraa yɛ mmiɛnsa. Enti sɛ wo nim mmienu a, efo yɛ dɛ hu mmiɛnsa. Ok. Efo no na ɛde Piquet bae so ɔmɛtɔ. Me na menim Piquet. Efo na ne Piquet. Mepɛ sɛ mehu biribi sɛ kaa baako no yɛato ama nipa sɛn. Wo na kaa no yɛ wo dea, ɛna wo so woato ama mmienu. Efo na de Piquet bae, Efo bɛyɛɛ wo nso electrician. Efo no nso se deɛ wɔnim yɛ mmiɛnsa. Kyerɛ sɛ, womaa nipa baako de 210, wode 210 gyaa no maa ɔde maa obi, ɔno yɛ baako. Mmienu yɛ deɛ ɔmaa yɛbɛ seizee kaa no seesei yɛi, ɛna mmiɛnsa yɛ papa wei. Ɛyɛ nokorɛ anaa sɛ ɛnyɛ nokorɛ? Efo gyee 210 no maa no no, na magye ne sika dada, but ɛnyɛ kaa na na mede meretɔn ama no. Na magye ne sika. Na nyɛ kaa na na meretɔn ama no, nti ɔno yɛɛ sɛ sɛ meretɔn kaa no deɛ a, ɔmma kaa no nkɔ wɔ aberɛ a memfa ne sika mma no. Papa yi se either ne kaa anaasɛ ne sika, ɔsɛmpa. Ɔpanyin, papa yi deɛ maha no bebree, ɛna mafom no nso bebree. Ɛyɛ me me pɛ na ama saa ɔhaw nyinaa aba papa yi so because ɔkuta ne sika de retɔ adeɛ na ɔbɛfa ho haw deɛ, asodie no nyinaa me so na ɛda. Ɔno deɛ nka ɔnni haw biara because wɔ ɔkuta ne sika retɔ n'adeɛ akɔ ne baabi deɛ, ka ɔda a ɛwɔ so ɔda. Nanso me m'ani ammɔ ho bi a ane ahwɛyie bi a manyɛ nti na ama papa yi saa ne problems no nyinaa ba. Na mprempren yi a me ne no rekasa yi no, eh, kaa no asɛ ɛho tumi no nhyɛ da nkuta me kɛse biara saa. Ɛna ne sika no nso a wɔka ho asɛm no, seesia yi mprempren yi ara 40,000 no, ɔpanyin korɔbea ayɛ den. Nti na nka two things, nneɛma mmienu a nka na mebɛtumi ayɛ a ɛde asomdwoe bɛba no, ɛyɛ sɛ Deɛ medii kan tɔn kaa no maa no no, ɛna ɛwɔ sɛ metumi gyina sɛ me ne no bɛsɔlve because papa yi, metɔn kaa no asomdwoeɛ mu na ɛmaa no. Mede kaa no pipɛs ne adeɛ biara a ɛfa kaa no ho biara maa kaa no a na ɛwɔ sɛ nka ɛyɛ asomdwoeɛ de ma papa no. But deɛ na madi kan agye ne sika no na manhwɛ no no, ɔno na seesei a ama yɛde yɛn nsa ato papa yi kaa so. Enti papa yi ne sika ne ne kaa no a ɔka ho asɛm no, mennim. Sɛ kaa no, mehyɛɛ no sɛ nka ɔmma me mmerɛ tiawa bi na menkeka me ho kakra. But me m'ahoɔden ne me mmirikatuo mu no, ɛyɛ den ma me because mprempren yi ara no mentumi ntu mmirika bebree saa. Nti deɛ mesrɛ ne sɛ, ɛɛ, sɛ ɔbɛtumi a, mesrɛ no anidie mu. Ɔma menka kaa no ho asɛm, megu so a meka, mente nnae. Sɛ mete daa na na makɔyɛ sɛ ɛmfa me ho anaasɛ memfa nyɛ hwee. Mente nnae. Nti no, ka mɛsrɛ no. Sɛ nso ɔhwɛ no sɛ ɛmmoa no a, mennim kaa a ɔka sɛ wabɔ no wɔ kaa no ho. Ɛna nyɛ afei nso na me ne no rebɛtwe kaa no ho manso because ɛyɛ me pɛ na wei nyinaa asi. Nti no, ka wo deɛ ɔma menhu ne ka no a ɔbɔɔ no wɔ kaa no ho na memfa ntotaa ne sika no a megyeeɛ no na menhwɛ deɛ mɛtumi ayɛ de ama no asomdwie. Wanya n'asomdwie na me nso manya me deɛ. Wogyee sika sɛn na ɛfiri Mepakyɛw, wɔn megyee hɔ? sika 40,000 na ɛfiri ne hɔ. 40,000. Mepakyɛw, yi. Nipa no a seesei ne ho nti yɛabɛtow kaa no kɔ no, ɔno kaa no ara na wotɔn maa no, na ɛyɛɛ dɛn na wosan gyee kaa no firii ne hɔ anaa wode kaa no maa wo ɛɛ ka bɛdaa hɔ? Mepakyɛw, ɛɛ saa nipa no deɛ na asɛ ne sika tua no wanhyɛ da anyɛ ne sɛ ɔgye tum sɛ ɔpɛ kaa no bɛ ɔtwiee sika no installment ɛna ɛmemaa me so sɛ nyɛ sɛ na that time a ɛɛ metɔn kaa yi ama Mister Takyi a ɛna bra na na me mede ne ka no nso gyina me kɔn so gye a na yɛ me botaeɛ ne me tirim pɔ sɛ ɔsɛ me solve no because me solve no a papa yi anya n'asomdwie. Yɛnhwɛ adeɛ bi, Owura. Adeɛ no a yɛretɔn no seesei ara no, ɛka da so. Ɛna wode ka foforɔ wɔ baabi yɛ a ɛnyɛ kaa ne ho asɛm. Enti deɛn na ɛne ɛbaayɛ sɛ kaa ne ho ka no womfa no ntua sɛ ɛbɛyɛ a papa wei bɛnya n'asomdwie de atwi kaa no na ɛne ebi a deɛ ɛbɛka no sɛ wo ka dadaa no a wode wɔ baabi na ade kɔ akɔte so bi a wode akɔte so bi na woanyɛ no saa na ɛba bɛwie sei Ɔpanyin, ye. sɛ ɛɛ wotɔ fam a na watɔ, ɔn sɛ mfomsoɔ no deɛ ɛnya aba. Ɔpanyin na mɛsrɛ no sɛ ne sika no deɛ ɛyɛ two things, either sɛ ɔgye ne sika anaa ɔgye kaa no. Mesrɛ no anidie mu. Ɛɛ mekɔɔeɛ no mentenae because wonnya asomdwie because of sɛ wonam na ɛɛ ɛnɛ wei kuta ha wei kuta ha a abrabɔ korɔ ntumi ntoa so nkɔ w'anim. Sɛ me nso menya asomdwie a mepɛ. Nti mesrɛ no sɛ ɛyɛ kyɛw pa na mepa me ne no nni nsɛm biara ka na me ne no nni ɛyɛ kyɛw pa na mesrɛ no sɛ mesrɛ no Ɛnyɛ sɛ car no wode yɛ business wotɔn ma wei no agye sika na watɔn ama wei no agye Ɛnsii sika. da. Ebi. Mepakyɛw me ɛɛ car no ɛnni business ɛyi biara sɛ mede yɛ business ɛnsii da. Sɛ wotɔn de gyegye sika wɔ Daabi daabi amanfoɔ hɔ. ɛnsii da. Na ɛne ɛyɛ dɛn na womaa ho kwan maa wei siiɛ? Dwene no ho wobɛyi ano. Atiefoɔ wei deɛ moma yɛmmoa maame seesei a ɛyɛ major ɛma seesei ne sika. 40,000 akɔka mu. Na yɛbɛkɔ no na yɛne krakye no redi nkɔmmɔ. Ɔpanyini na ɔbisa sɛ, sese yɛ yi a yɛrekasa yi, wode kaa no kɔɔyɛ ansa na ɛtumi amuvi no, wobɔɔ ho ka sɛn na yɛmfa nka ho? Mm, ɛno ɛno deɛ wadaroma korɔbea nka latrician ni wɔ ha. Ɔno na ɛyɛ ho Ɔno na adwuma. ɛyɛ ho adwuma. Ntɛm deɛ ɛyɛ asɛm na ɛyɛ na mepa mepɛ no nokura wom. Memfa bi nka no ɛkyena bi wokɔyɛ biribi a ɛbɛnya me. Ok, Efola, bra na bɛkyerɛ, bɛtena ha na kyerɛ me na menhunu sɛ ansa na kaa no ɛrebɛhiti road ame abɛfa akɔ no, ɛka sɛn na mobɔɔyɛ plus saa 40,000 no? Ok, kaa yɛbɔɔ ho yɛ 60,000, 60 million. 6,000. 6,000. Owura, wate? Ɔse kaa ɔnom bɔɔ wɔ kaa ne ho abɛka 40,000 ne ho ɛyɛ 6,000. Nti now sɛ yɛ owura yi sika ɛna ɔde ma na ɔma ne 46,000. Sɛ yɛ ne kaa nso ɛna ɔde ma na dabɛyi ɛna ne nsa bɛka. Ɛgya. Sɛ ɔka sɛ ɔbɔɔ ka no, menim situation a ne kaa no wɔ mu a ɔbɔɔ ho ka. Na wɔtɔn no na situation bɛyɛ na ɛwɔ mu? Sɛ kaa me use nti na situation bi anim. Na situation ni mu anka na ɛwɔ electrician hɔ na ɛyɛ dɛn? Na electrician nso anka sɛ kaa no ɔde ma ma ne na ɛnko. Hɛ, wonka nokorɛ wɔn woba woba kaa no ho no nso wonka nokorɛ. Wonim biribi, sɛ nyɛ sɛ bi a yɛahyia se anaa nnɛ a mafom ebi a saa wo words na yɛ use ma me no, me nsa hyɛ w'anum nti woka na mekɔka bi a akɔyɛ sɛ ɛno nti na yɛ a mekasa me se a mendi atɛm me Mendu atɛm. Very good. Baka nokorɛ. Wo ne mekasa bi a na wodi atɛm. Mendu atɛm deɛ woyɛ nti na Meba, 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 nokorɛ. Meba, meba, ma menkyerɛ wo adeɛ bi. Asɛm yi a krakye yi ka, ɛnyɛ asɛm mpo, asɛm bisa na wɔbisa, ɛnyɛ Ka nokorɛ. atɛnie. Wonka nokorɛ Ka ɔho nokorɛ. Ɛnyɛ atɛnie, mpakyɛ ɔdeɛ meka wote. Nipa te waka nokorɛ. Gyata ba a ɔteɛ yi ɛ woyɛ aboa. Wonka nokorɛ. Madi n'atɛm. Bɛ ɔpanyin wɔn sɛ Aha, madi n'atɛm. Wonka nokorɛ Wonka ɔho nokorɛ. Ɛnyɛ atɛnie, asɛm na wɔbisa wo. Asɛm wo, this is the first time a yɛbisa wa saa asɛm wei o, nyɛ the first time a yɛ. Enti ɔno na ɛyɛɛ kaa ne ho adwuma na ɔyɛ electrician a wo nso wode kaa ne ma no dada ansa na papa yi ɔbɛ recommend ama no aba abɛtɔ. Ɔse ɛyɛ 6,000 ɛne kaa ɔno bɔɔyɛ wɔ ho. Kaa Wosom sɛn? yɛsesa Enti sesei squad no. Mɛba, mɛba, ɛyɛ 4,600, 46,000. Wosom sɛn? Anaa wode kaa no ba a na wameyɛ hu? Ɔpanyin. Agya. Kaa no sesia ne onim me nsam ɛna me tumi nso no, sɛ mewɔ tumi a mɛma hoɔden ne me tumi deɛ, nka na menim sɛ nka mawie because Kaa kaa nneɛma yɛ mekuta car documents na me handle ma deɛ a ka me me tumi mu deɛ na nka menim sɛ ɛhɔ deɛ mawie, but tumi mu no ni me nsam ne sika ɛna ɛwɔ sɛ mepɛ de bɛrɛ no akɔyɛ nneɛma bebree sɛdeɛ osi ka so abɔ kaa no ka 6,000 Ghana no, menim nneɛma nko oputu na ɔkaa no mu a ɛkɔ cost saa 6,000 no, na emom ɔno na ɛbɔɔ ho ka na meni hɔ. Mesrɛ no, 40,000 deɛ megye tum asom, 6,000 no ɔnyɛ ho biribi ma me because ɛka no deɛ ɛnya aba na ɛkwan a mɛfa so a ne nsa bɛka ne sika no, ne nsa nka ne sika. Yɛ krakye, maame, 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 nka asɛm bi mfa nkyerɛ wo. Me m'anim ha tena ɔho, wobɛtena m'anim a ɔho me ne wo kasa a meredi nneɔma bebree. Me mete hɔ yi sɛbe menni aduro, nanso mɛtumi aka biribi akyerɛ wo, ɛbɛyɛ ohu sɛ yɛ dɛn na Nana Korɔbea hu saa adeɛ yi ka kyerɛɛ me. Ɛkwan a nipa yɛyɛ nneɛma bebree a yɛwɔ nsɛnkyerɛnne bebree a ɛkasa, yɛwɔ nsɛnkyerɛnne bebree a ɛkasa baa me m'anim ha ne matiefoɔ afidie yi so a wɔn mu tie me sɛ nkɔmɔ yi a yɛredie yi na wonim sɛ papa yi ne sika na wode ma no ne san akɔkɔyɛ biribi foforɔ a ai kama yɛ wo krakye wei style no bi sɛ yɛn nyinaa ti Kumase a wontu mfiri Ghana yi nko ara deɛ. Ɔpanyin. Agya, asɛm na meka, wo waka asɛm, me asɛm na meka kyerɛ wo. Mpaakyɛw deɛ meka yi sɛ ɔne me yɛ adwen? Good. Enti ɛnkɔ nkɔba sɛ wobɛba abɛgye atom wɔ me m'anim ha wɔ afidie yi so sɛ sesei kaa no sɛ ɛho krataa wɔ papa yi nsam. Ɛɛ ɛni wo nsam kyerɛ sɛ ɛwɔ mmara mu. Nkɔmmɔ yi a yɛredie yi asɛm no akɔ kɔɔto o. Asɛm no akɔ kɔɔto. Yɛ ɛhɔ no, sɛ judgement bi kɔɔ so anaa ankɔ so amfa amma complainant no a, na wo, saa nipa no koraa no, sɛ ɔde kɔɔ kɔɔto ampa a, saa ne 25,000 no, wafa ho lawyer, wokaa sɛ ɔbɛgye saa 25,000 no, ɔkɔ weki interest, nti na mbusaa papa wei sɛ, ɔgye ne sika tene, because saa 40,000 no, sɛ mede yɛ adwuma even one week koraa no a, ɛnsa adwuma na papa yi wɔyɛ, nti saa nsa adwuma, sɛsɛ koraa nsa yi, ebi ho ayeyɛ yɛ den bebrebe a, wɔn toto tum basabasa yi a, ɛyi Ghana Association of Drinking foɔ yi, monka hwee mfa mfa ho a, boys braa na ɛbrɛ yi, wokɔ nnɛ yatum, akyina yatum, naano akoa bi frɛ me, wɔ kompire kyerɛ me saa, ɛna sɛ na sɛ sɛ me deɛ menyɛ ndɛn, wɔse na wɔho ebi nie, ɔho ɛya ɛya ɔho eti nko ɔde yɛ even adwuma one week kura nka 40,000 no at the end of that one week no nkonim deɛ wanya. Enti wogyedi sɛ wɔno akɔfa ho lɔya de asɛm no 25,000 na ɔso wɔgye wɔ hɔ no akɔ court, ɔbɛka akyerɛ ɔso wɔgye saa exact 25,000 no. For all you know, biribi asi, but wo nnim, wo nnim biribi asi. Enti sɛ papa wei wotua ne sika ama no a, woyɛ nhyehyɛeɛ a ɛbɛ favor no na ne nsa aka ne sika ama ne ho atɔ no. Sɛ anyɛ saa a, ɛde asɛm bɛba. Ok, afei me ma. Mo agye bra mo tie nyinaa. Okay. Uh, boss, wo din ni de sɛ Bismarck. Da Costa. Da Costa. Da Costa. Time na na wɔbɛtɔn kaa na ma papa wei no na papers na wɔ hwan hɔ kaa na papers wɔ hwan hɔ. Papers wɔ hwan hɔ sɛ. Kaa na na wɔbɛtɔn ma papa yi no na kaa na papers wɔ hwan hɔ. Because fita ne se wokaa sɛ ɔmo ma wo 30 million ansa na woanya paper no nti na wɔbisa wo saa asɛm. Ɔmaa me sɛ sika no. Wama me. Dabi de kasa gu adi no mpakyɛw. Mekɔɔ no ɔsɛ mehia sika ɛde akɔ akɔgye me car papers bɛɛ wama me. Nti mebisa sɛ na papers no wɔ hwan hɔ no? Na wɔ microfinance bi hɔ. Okay. Nti na ɛwɔ tirim sɛ wɔtɔn kaa no ma obi dada ɛna wɔsan di sɛ wɔsan tɔn ma papa wei ana? Dabi. Na wontɔn ma obi a. Wosɛ ha deɛ yɛmu yɛmu si eti o wosɛ woyi ma no. Na wontɔn ma obi a. Mentɔn ma obi a. Na ɛbaa ne sɛ na sese ownership no abɛyɛ mmienu. Ownership deɛ sɛ documents no nyinaa papa yi hɔ na ɛwɔ. Na kaa no wɔ yi. Me handle ma no till sɛ eh, court ɔdaa sɛ yɛmfa kaa no mbra. That means sɛ kaa no nyɛ papa yi dea. Ɛna man you mm. yɛnkɔ yɛ any mm. change of name biara so. Nti papa wei deɛ ayɛ sɛ ɛɛ eh, kraman kura aduane bɛyɛ na ɔmpɛ. Semina ɔda semina ho. Na wɔde kraman akɔtɔ semina ho. Ɔda ho na ɔhwɛ so kwa. Ti paper na ɛwɔ papa wei hɔ a still a the car no is still in your name. You get it? Wate aseɛ. Nti sɛ polisifoɔ kye papa wei sɛ watɔ korɔ no deɛ a wobɛgye atum. Woma woma nkɔmmɔ yi nyɛ de o. Watɔ ɔntɔɔ korɔ no deɛ sɛ kaa no yɛ me deɛ chief. Ɛna me na mede maa no nti ɔntɔɔ korɔ no. Nti kaa no wɛn sisi yɛ kaa na ɔntɔ korɔ no deɛ na ɛwɛn. Sɛ wosɛ ɔntɔɔ korɔ no deɛ kaa no a yɛbɔ din sisi anana kaa no ɛwɛn. Ɛwɔ police custody. Nti adeɛ a ɛyɛ meme dea na police fo aba abɛgye. Matɔ atua ka ɛbaa no sɛ na police fo aba abɛgye. Oh, Da Costa. Ɔpanyin asɛ baabi a ɛsɛ fa no me mente aseɛ because. Asɛm na wɔbisa wo. Mm. Nti simple sɛ wobɛyi woyi ano a wonni ano yie a ɔsɛ wei deɛ menni ano yie wowɔ ano yie deɛ ado wayi. Ɔpanyin wei deɛ menni ano yie saa. Eh, boss maame mba hɔ de wa nkɔ. Last one. Mi wie anam wie. O tama efo frɛ wo sɛ bɛhwɛ kaa no. Eh, investigation bɛn na ɔyɛ yɛ a wosi wuhu kaa na ɔsɛ mokɔ akɔtɔ. Oh, nokorɛ Nyame anim ni, na me sɛ me nua yi afi tani a na mabɛdi nkɔmmɔ deɛ, deɛ me mɛtumi abisa me nua no ara ne sɛ, wonim baabi a nipa no te? Woahwɛ mu ahunu sɛ ɛyɛ ne dea. Sɛ wonim sɛ ɛyɛ ne dea deɛ, ɛnneɛ ɛkwan wɔ ho sɛ yɛtumi tɔn adeɛ no. Na kaa no yɛ papa. Oh, so far as a mehu kaa no sɛ mɛtumi adi ho dwuma no deɛ, because menyi su kaa koraa, meyi su mmienu mmiɛnsa. Nti kaa bi so no ho sɛ wei deɛ mebɔ ho ka bɛtumi abɛyɛ yi. Ɛno so wɔ hɔ. Ɛno na maa mehu saa a, meyɛ sɛ okay, yɛmfa ma no na yɛnyɛ ho adwuma. Nana meda ase. Meda ase. Ɔbaa deɛ eh, PK ɔno ne problem a onyaa yɛ gyidie. Onyaa gyidie wɔ Efola mu. Onyaa gyidie wɔ Efola mu. Sɛ Efola aka. Nti Efola aka yi koraa deɛ ɔyɛ me fitani. Fitani nso deɛ sɛbe yɛn yɛtɔ kaa deɛ wodi nkan ayɛ nsɛ wobɛfa fita ama fita akɔ akɔyɛ examination. Once the fita tell you sɛ ready to go na you move because ɔno na ɛwɔ the technical know how of machine na esi wɔ ne ho. Ɔbaa adeɛ kyea me asɛm bɛɛ na wopɛ sɛ obisa mmienu. PK, kaa no ɛberɛ a polisifoɔ kyee wɔ anaa kɔɔto frɛ wɔ kwaadu bɛɛ na wɔde bɔɔ wɔ a wɔn gyee kaa no firi wo wo nsam firi sɛ nipa no atɔn kaa no ama wɔde nkrataa Kwaadu deɛ nyinaa kaa ama no deɛ already na anim nsɛm na wɔ fitani ne shop sɛ na ho adwuma no yɛn complete nwie, nti na adeɛ a aka yɛyɛ yɛ tyres no because esi adeɛ abɛyɛ moving car ba wɔn nan da gas no so a ayɛ sɛ duru baabi a bepɔ wa ntumi mpeke no. Ah, wo deɛ fɛ no to nkyɛn. Ah. Pɛ kwan yɛfaa so a kaa no kɔduru ɛyɛ nti na wɔ fitam. Na wɔ fitam. Nti ɛwɔ hɔ ara na Wɔfa kaa no. ɛna polisifoɔ bɛfaa kaa no ɛwɔ ɛyi nti sɛ wɔkora deɛ wonnim ho hwee no anse yɛfrɛ wo sɛ Yɛfrɛ me sɛ yɛtɔ kaa no yɛabɛfa bea no a wotɔɔ kaa no ɛhɔ ara na na ɛsie. Ɛhɔ ara na na esie. Ɛna wokɔɔeɛ a apolisifoɔ no baeɛ a wɔbɛfa kɔɔeɛ ɛnyɛ saa anammɔ bɛn ɛna watu afa ho apart from sɛ wɔde abaeɛ? Oh, CID ne no bɛfa kɔɔyɛ no, medi akyire. Me ne CID ne kɔ, CID ne kura mankɔ n'anim kura bɛyɛ four times deɛ mekɔɔyɛ after before general ne kura na mebɛba ha no, mekɔɔ what do you call it, Zongo police station ɛne inspector na ɔhɔ no kɔ di nkɔmɔ sɛ adeɛ no abɛsi ha akyɛ, moma mehunu deɛ ɛkɔ ne deɛ ɛsɛ sɛ memeyɛ. Nti na yɛfrɛ ɔno no CID no ɛnasegye no na deɛ ɔno opinion no no wɔ no wakyerɛ n'adwen ba yɛfrɛ man no frɛ no frɛ no frɛ no wamfa. Ekyire na mmea mekɔɛ mekɔtoo no wɔ Prɛmpa Asam hɔ na ɔmo yɛ program hɔ baasɛm ase yɛ de ne ka kyerɛ me ne sɛ mo baabi kɔgye me sika a menkɔgye. Deɛ ɔka kyerɛ wɔ sɛ wɔ baabi kɔgye wo sika a mo baabi kɔ na kɔgye me sika a kɔgye menkɔgye. Okay. Nti menim reason why kuro nti a that answer no timi firi n'anum. Meanwhile saa CID ni ne nso na police panyin ka kyerɛ nso ɔbɛma no akɔ kɔɔto hɔ, nti ɔno nso kɔɔ kɔɔto hɔ ansa na ɔka saa asɛm yi akyerɛ, nti biribi akɔ so. Okay, ɛyɛ owura sisi a no wagye atom sɛ wode owura yi sika bɛbrɛ no, ɛnyɛ saa? Ɔpanyin, magye atum nanso. Nkosi da bɛn? Dabi, magye atum, but yɛ mebusaa n'asɛm wɔ kaa no adwuma a ɔyɛɛ no wɔ ho no so. Nti wopɛ sɛ ɔkyerɛkyerɛ nneɛma a ɔtotɔɔyɛ a ɛma a ɛka no kɔduru saa, ɛnyɛ saa? Ama boɔ no akɔyɛ too much. Ah, okay. Adeɛ no deɛ okuta no kora mentumi Wei deɛ mbusa efo wo. wɔ ha akora deɛ mebra no bɛbusa question mede si a efo nkyerɛkyerɛ mu deɛ yɛyɛ a ɔbɔɔ ho ka 6,000 no sɛ kaa ne bae deɛ a nka 6,000 ka biara mfa ɛmfa ho bio ka ɔno watɔ kaa sɛ wobɛpentie sɛ wobɛyɛ body works, ɛn deɛ wɔwɔ awɔ na mmom sɛ si yɛyɛ a ɛyɛ sika na ɛba no deɛ ɛwɔ sɛ wɔhu no ɛka no. Nti efo me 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 deɛ no mɛgyae mede asi ha bɛkyerɛ mu kyerɛ no wo na ɔyɛ ho adwuma ɛyɛ dɛn na ka no kɔduru 6,000? Na atiefo hu. Deɛ nti na kaa no kɔdo 6,000 ne sɛ kaa no na control board ne kaa no imo board ne imo nankasa na ɛha kaa no. Nti na kaa no deɛ nti na kaa no yɛ saa no, kaa no wo spark a sɛ ɛnɛ sei wosɔre sɛ wo spark kaa no a bɛdu bɛyɛ 3 days ne kaa no ngye so. Wobɛtumi aspark kaa no angye so, agye so nso a kaa no yɛsisa control board, control board ne imo ne control board ne imo na si two 3,008. Ɛna yɛwie kaa no, me ne PK na wɔ ho a yɛkɔ kɔsisa kaa no engine oil nankasa wɔ na oil nim yɛkɔsisa engine oil. Yɛfiri hɔ nom PK bɔ engine oil, PK bɔ ɔbɔ ka 700, which is 7 million. Yɛfiri hɔ na yɛkɔ gearbox foɔ hɔ sɛ ɔmo hwɛ gearbox. Ɔno atɔrɔ ɔno akyerɛ sɛ gear oil no asɛ ne bo ayɛ den nti wɔntumi ntɔ, nti oil bi a nipa na ka no kɔdi no hɔ no ɔmo de oil bi na agum nti ama gear oil gearbox na asɛ. Nti mi de kɔ kyerɛ gearbox foɔ no na ɔmo so gear oil na asɛ. Nti wɔn bɛtumi a wɔn ntɔ kaa no ngye ɔyɛ na gye ɔyɛ n'ankasa ne yɛn fa ngu mu. Ɛna wɔn tɔ ɔno nso tɔ no thousand yi 1200 ɛɛ 1200. 1200 asa fuel na yɛtɔ ne nyinaa koraa mbaeɛ kɛka de o de nam ɛde wɔn tɔ fuel nti ɛka ne calculate ne nyinaa no ɛkɔ bɛyɛ 6000, ɛkɔ 6000 plus bayɛ na etwa biribi aso ma yɛn fa sɛ 6000. Nti nneɛma a ɔtotɔ yɛ deɛ ɔka yɛ ne nyinaa. Ne nyinaa na ɛboaboa no, ɛna nneɛma nso ewie nso nyinaa sa dada ne nyinaa gu kaa no boot ansa wɔn bɛto kaa no nyinaa, wɔn bɛtwi kaa no kɔ. Nti saa nneɛma no a mokɔtɔɔ foforɔ no nyinaa no, dada no nyinaa gu boot. Dada no gu kaa no boot. Okay, deɛ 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 wakeka yi ɛyɛ 5700. Cars ka yɛ fa kaa nyinaa, cars ka ɛtɔ fuel kaa na wɔn bɛfa akɔ koraa, ɛtɔ wɔn bɛfa akɔ baabi a fitafoɔ no wɔ no, yɛkɔ kɔ yɛ ho adwuma no, pike tɔ fuel bɛɛ 300 Ghana. Fitani na ɔno yɛ control board. Ɛne workmanship no nyinaa, ɛne workmanship nyinaa na ɛsi 2000 3800 no. Okay, nti now control board ne imo na wɔka yɛ no 3800. 3800. Engine oil 700, gear oil 1200, ayɛ 5700. Owura, wahu deɛ wakyerɛkyerɛ mu yɛ 5700. Ɛna sisi a kaa no so sisi a o spark bɔ so a na kaa no agye so by control board na gearbox na fault wɔ mu no, ɛna aka sisi a yɛba abɛyɛ ansa na case no ba yɛ wɔn bɛtwi kaa no afiri gearbox wɔ hɔ nom ɛde kɔ kɔsi police station hɔ no. Pɛɛ deɛ wabobɔ so yi. Gear no fault bɛn na ɛwɔ mu? Gear no fault bɛn no, gear no nkɔ o change car na ntumi fo bepɔ ɛkɔ a car na ɛhyɛ nkɔ koraa, ɛsɛ ogyina hɔ a bɛyɛ 5 minutes ana 10 minutes car na asa move baako. Ɔbaa deɛ wahunu yi, wo ho atɔ te sɛ deɛ obusa ayɛ no mu na mentoa so. Owura, enti deɛ wabobɔ yi ɛyɛ 5700, wosom sɛn? Ɔpanyin, wo ne wabadwafoɔ, ɛka no deɛ. Kasa wei nim ma me. Ɛka no ɔrebɔ na menyina hɔ ɛna mentumi mɛka sɛ ɛyɛ ampa anaasɛ nyɛ ampa na ɛba abɛyi biribi a ɛwɔ hɔ. Mesrɛ no, sisi a ayɛ den, but asomdwie ne yɛhwehwɛ. Bɛpa no kyɛw, saa expenses na a wɔyɛ no, ɔnte so kakra ma me. Dabi, ɛn deɛ sɛ yɛ ɔno ne deɛ a wakɔtotɔ no waa na wohia nkyerɛmu, wohia fɛ dɛ better particulars. Yɛka one start ne hɔ ɛna ɔba adeɛ ma a ɛfo kwan sɛ ɛfo mmra mɛkyerɛkyerɛ mu kwan yɛ ɛfa so ɔmu nyaa saa 6000 no, ɔkyerɛkyerɛ mu. So lucky yɛbɔɔ yei aba abɛyɛ 5700. Ɔno koraa deɛ ɔde petrol a yɛto gu mu ne adeɛ nyinaa ka ho. Ɛne ɛbusa wo sɛ wei no yɛ ɛka a papa wei abɔ nketenkete bi a ɛkeka ɛka ho deɛ, sɛ wɔde bɛka ho anaa ɔmfa nka ho yɛ ɔno anasɛm. Enti mi nkɔ nkotwa me bɛɛma no ma ɛnyɛ ntwa a sɛbe sɛbe wanzam pieto abipieto akɔka wanzam hɔ. Enti 5007 na mebusa wo sɛ wosom sɛe yi hɔ no ano ne yɛntoa so na me brɛ ne ɛyɛ tia me. Ɔpanyin, bakyɛw, mate, mesom. Enti seesei a ɛka a papa wei wode bɛma no yɛ 44,700. Ɔbaa deɛ in about 45 o. Huh? Woka 44. 45,700. In about 5 to 10 minutes momfa nyɛ saa deɛ wei mam sesei a yɛnhwɛ deɛ krakye wei sesei deɛ yɛhu sɛ kaa no papa wei ne nsa nka sɛbe wiase asisi ɛya. Enti sɛ ne nsa nka deɛ a, 5 to 10 minutes momfa nyɛ nhyehyɛeɛ no sesei a na mo nsa mfa nhyehyɛeɛ no mmra m'anim ha ɛwɔ afidie yi so na bɛka fa kyerɛ m'atiefoɔ mam sesei a. Enti pike ɔba adeɛ ɛne agya Kwame, monyɛ saa adeɛ no wɔ animu ha yi a ɛma me na mo nsa mfa report no mmrɛ m'atiefoɔ wɔ ha sesei a yaase ayaasu na ɔbaa yɛn anim sɛ mpanyimfoɔ monyim yi o, na seesei deɛ asɛnkɛseɛ ɛna ato meɛ adɛne a ekura a metim seesei matutum ada fie so aba abɛtena Boahenkwaa. Boahenkwaa hɔ nso a me ne me mma te a yɛpɛ me ayɛ ma de ɛma seesei mentumi ntena efie nti me nua baa nkyɛn na maba abɛtena ɛwɔ saborɔnum. Nti monyɛ me adan deɛ nti na ama wotu tena tu tena saa. Ɔse bɛrima a ɔne ne woyɛ ɔmo yɛ ne kunu, ɔne ne yɛ mmefuo mmefuo no ne bɛɛ kɔ school, obɛhia sika kakra ɛna wɔn kɔ kan eme no bi ɛde maa owura bi. sɛ ɔnto. Owura no nso anto, ɛna ɔno nso kɔdane de maa nipa aforɔ. Nipa no nso anto, ɛna ɛnantee mu ara ba bɛdii awuraa wei no ankasa nua bɛrima a ɔno nso koraa ne no nyɛ fine ntɛm. Nsɛm. Adeɛ no abɛdi wo nsam. Sɛ abɛ no si hɔ na wontoe deɛ a, ɛso aduane deɛ yɛ ne wura dea. Nanso ɔma na anu ara ɔkɔɔ mu na ɔkɔhuu bi sɛ ebi gu hɔ na ɔsɛ kai adɛn nti na nipa no wɔ ho kwan so ɔbɛnu so ɔde abobo yɛ ɛba abɛsesa mente aseɛ nti nipa korɔ a ɔno na aba abɛnu abɛ no ɛna kamɔn ɔfrɛeɛ na pan wɔ hɔ. Ɔpan no saa no ɛna asɛm no tregaeɛ. Nti nipa no a ɔdi nkan de abɛ no maa no ɛne ɔno ankasa ne nua no ɛna aka abom ɛna a police station ɛkyina ahemfie. Owura no nso yɛma ɔno nso baa ha. No nso bɛkyerɛkyerɛ mu David Akwasi David. Ɔno nso bɛkyerɛkyerɛ mu kwan a ɛfaa so ɔdanee abɛ no de maa Nipa baako na ɔsan dane de maa Akwasi Alare, abaayaa yi nua no, yɛ ɛno na akɔfa nsɛm wei nyinaa aba, nsɛm a akɔ police station ɛne deɛ ɛkeka ɛka ho nyinaa no, ne nyinaa bɛtɔɔ yɛn anim ha. Na yɛdwene ho ara hunuu sɛ krakye ne so obi frɛɛ no ɛtrɛtee no wɔ abaayaa yi ho, nti ɔno nso bɔɔ nipa koro dua. Ɛna asɛm no kɔɔ police station ɛkɔ yie dededededede ɛna abaayaa yi nso ba sɛ ɔno nso ntena hɔ ma ɔmo nfa ne maame anim nyɛ fam. Ɛna ɔno nso kɔkaa sɛ akwasi no ne mma bi sɛbesɛbe mo nkwadaa wei mo ho afiafi na mo mo sɔre a mo didi maame atɛm. Ɛna ne yere no sɔɔ mu sɛ daabi ɔsɛ ɔno. Ɛna ɔno nso de gyee akwadaa no. Enti na kye saa sɛ yɛde agye wei de agye wei de agye wei, edua tantantan basabasa sei a ɛna ɛbaa yɛn anim. Sɛbe na ɛsɛ sɛ yɛyi dua no firi hɔ. Sese yɛ yi a yɛka sɛ abaayewa yi watumi akɔ ne kurom bu ahenkwaa hɔ yɛ a wakɔtena ne to as ne to so a wɔreyɛ n'adwuma wɔ hɔ na mmom dua n'asɛm no ɛdeɛ na asie gyataba. Uh, nana ma yɛma atiefoɔ akɔ aba mmerɛ asɛm bɛba da bi so. Ɛyɛ nokorɛ, yɛde asɛm no kɔdan nananom ma nananom nso hwehwɛɛ mu ma yɛhuu sɛ aduabɔ no yɛ duabɔ fo na wɔabobɔ. Hmm. Wɔabɔ ntantantan, wɔn nsa anim bɔ. Nti nka nnipa bebree na ɛbɛfiri mu wɔ saa dua yi ho. Nti yɛde too nananom anim a wɔn nso gyee n'asopa mu no, wɔn huu ne sɛ awura yi dua a ɔdaneeɛ no anane. First one no. First one anane. Deɛ ɛtɔ so mmienu, aberanteɛ no dua no a wabɔ no nso, wabɔ dua a wɔka sɛ ɔnnim obiara, nipa no a ɔtrɛte ne ɛyi no, ɛyɛ duabɔfo na wabɔ no. Sɛ nipa no firi mu sisi a na ɛbɛyɛ dɛ wahu sɛ nipa no koraa firi mu ama akɔyɛ ho adeɛ. Mm. Nti ɛbɛtumi asɛ aku ɔno nso. Nti duabɔ a ɛsɛ sɛ wɔdane. Na yere ne duabɔ no nso yɛ duabɔ a ɛsɛ sɛ yɛdane. Nti ɛsɛ sɛ wɔn mmiɛnsa nyinaa wɔabɔ dua no de akyekyere wɔn ho. Nti wɔgye tom sɛ wɔbɛdane. ma yɛyɛɛ mu amammerɛ ne amanneɛ a yɛkɔyie sɛ ɛyɛ nnɛ na yɛkɔ akɔyi afiri hɔ because na mmaa no mu mmienu na wɔn ho nte mhm. nti ɛnnɛ ɛbaa so anɔpa yi aberanteɛ no ne ammɔ ho sɛm bi a ɔsan bɛyɛɛyɛ ɛyɛ sɛ neɛ yɛne awura yi bɛkɔ na nananom ayɛ deɛ ɛsɛ sɛ wɔn yɛ because no ɔmpɛ sɛ duabɔ no yɛbɛdane afiri hɔ ɛna ɔno ara san di mmirika because yɛkɔɔ hɔ no ohunu hɔ ɛde dwato akɔdan nananom sɛ ɔsrɛ ɔnom mpa kyɛw mma yɛn na yɛmmra na yɛmmɛdane dua no. Nti yɛkɔe ma nananom de biribiara agu hɔnom a wɔadane dua no kamakamakamakama, atu wɔnom fo, apae akyiri sɛ deɛ ɔnnim na ɔyɛ barima yɛ ɔbaa sɛ ɔbɛkɔ na wakɔ akɔbɔ dua no biom no, nananom nhwehwɛ nipa korɔ. Ɛneɛ ɛɛ nana ɛsɛ w'ani. Nti awura yi wɔ ha. Deɛ ɛkɔɔ so kakra no, ɔbɛtumi akyerɛ mu. Nti nananom ayi dua no mu afiri hɔ ama asomdwoeɛ aba. Abaayaa, sisi a yɛakɔ nane. Mepa kyɛn nana. Yɛadane dua no. Mepa kyɛn yɛdane. Wo ho atɔ wo. Mepa kyɛn. Wayɛ okay. Mepa kyɛn. Asɛm bɛn na wobɛka? Mepa makyɛw mpanyimfoɔ ade asɛm a medi kan aka ne aseda na mede bɛma mo. Awurade nyɛ mo kɛse. Sane sɛ na mete wiase kwa na menhunu baabi a na menam me ne me mma. Baa Nyankopɔn de bɛfa mo so ma mo bɛboaa me. Seesei meda koraa a meda. Nti ɛnɛ dua yi a mesan baeɛ yi a biribiara afiri hɔ no, mehu sɛ seesei me nipadua no, mayɛ nipa. Nti aseda na mede bɛma mo ne atiefoɔ nyinaa sɛ meda mo ase. Okay. Yɛn nso. Sei ara na yɛrehwehwɛ no. Amen to mpaebɔ nso a wabɔ ama yɛ. Sɛ asɛm ba sei na ɛfa yɛ so ma anoyie ba saa a, yɛ a na ɛbɛyɛ nhyira de ma yɛ nyinaa. Na wokɔ yi na mo ani nna hɔ. Obi de ba a, mfii. Tena wo baabi dwene wo ho. Ɛyɛ kuro bi din, yɛfrɛ no dwene wo ho. Na ma w'ani nkɔ w'adwuma so sɛ wobɛtumi ayɛ anya bie na woanya bi de ama wo mma. Ɛ ntɔkwa ɛmfa hwee mma. Hehehehe sɛ ankɔ ankɔyɛ duabɔ na amɛduru yɛn anim ɛne ankɔ dan na ɛkɔyɛ bi a sekan twe dua bi na obi tam yɛ na po ɛna woda hɔ a, by this time ka yɛnsie wɔ a, ebi anka polisifoɔ na ɛma akwan court na ɛnwie deɛ ɛso awie ka yɛtam ho akɔhyɛ fam no. Nti mo ani na hɔ wate. Mepakyɛw, mate. Dɔfoɔ, nsɛm ha o, nsɛm ha saa yɛdwuma deɛ sɛ yɛa ne yɛdi no. Ɛhɛn, sɛ yɛa ne yɛdi no ɔbaa deɛ akyea me. Akra. Mokɔ esimadu ne koraa bɔe na moasan aba mokɔɔyɛɛ. Ayo akra, ɛyɛ asɛm akra yɛkɔɔyɛ ɛɛ mpanin sɛ deɛ ɔkɔm a ne ɛgye a ne ɔmeyɛ woworo twene woworo no adeɛ kɔsi a ne kirinka ne sɛ nti na nea krakye no yɛpem no akɔsi a ne sɛ ɛberɛ bɛn ɛna ɔde owura no sika ɛbɛbrɛ no. Nti ɔyɛ ne sɛ yɛma no bosome 3 na ɔmfa mu 20,000 ɛnɛɛmafoɔ deɛ no mmra. Nti yɛɛyɛ no ɛna ka owura no akoma. Anɔpa no nso yɛdi nkɔmmɔ wɔ office no anaa ne nkɔmmɔdie mu nyinaa no, ɔka sɛ nnipa baako no a na ɔde ne ka 25,000 no, ɔnyaa mu 8,000 kɔ odwatoa sɛ ɔde kɔ akɔma no na nka wɔmfa kaa no ma no ntɔn na nka ɔmfa ne balance mmerɛ no. Ɛna ɔsɛ ɔnnye. Ɛka akrakye yi akoma sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, saa 8,000 no nka ɔnkɔfa mmra na ɔnnye, na nka afei ɔse sɛ bosome 2 no, bosome 3 no, ɔde 200 no koraa bɛsɔ ne so a, ɔbɛgye ne saa. Yɛto bɔɔ krakye yi a, krakye ne se sika no a ɔkaeɛ no koraa ne wɔfa bi na ɛhyɛɛ ne bɔ. Ah, nti gye sɛ wɔkɔ kɔhu ne wɔfa no, ɔmfrɛ ne wɔfa no. Ɔfrɛ a anyɛ na mea megyee number no, ɔde ɛtɛ ne ayifo ɔmo aware yɛ die bi na ɛfrɛ mefrɛ yɛ a, ɛna record your message bɛtɔɔ soɔ. Nti akora ama asɛm ne ka no asan ɛsan akɔyɛ den na wɔn deɛ ogyina ne sɛ yɛma no bosome 3 na wɔde two 20,000 ɛbɛba. Ɛno na owura no sɛ wɔnyɛ akwadaa wabɛhyɛ bosome 3 ne sɛ wosan hyɛ bosome 3 sɛ wode ayi bɛba. Wosi wɔ adwuma a woyɛɛyɛ woboaboa no woanya 8,000. Afei deɛ ɔsi adwuma no ɔboaboa no ne deɛ ɛwɔ mu yɛ 3,000, ɛna ne wɔfa ne yɛ sɛ ɔbɛboa no 5,000 na kyerɛ sɛ nka ayɛ 8,000. Deɛ akora deɛ ɛka ayɛ kɔsi yɛ no yɛ yɛ mmra na ɔno amu ɛmɛka sɛnea ɔreka yi na atiefoɔ nti yɛbɔɔ no bɔɔ no sɛ nka wɔmpɛ 2,000 koraa ntɔ 8,000 na nka ɛnɛ ɔkyena ne nade kyeɛ no nka ɔmfa mmerɛ papa yi na nka afei nkɔmmɔ bi a ɛwɔ hɔ biara no nka yɛdi atoa so. Kasasie bebree wɔ hɔ baa ɛkrakye yi deɛ yɛabɔ no abɔ no akora Dabi. deɛ akɔsi. Dabi, owura, sɛ woka saa a wankasa yi woka saa asɛm wei koraa na mɛka kyerɛ wo plain to your face sɛ woyɛ torofoɔ. Sɛ woka saa asɛm wei a woka yi a, I will tell you plain to your face sɛ Dacosta, woyɛ torofoɔ. Adɔfoɔ, asɛm wei ɛnyɛ first time a yɛatena so nie. Krakye wei, monhwɛ ne yie. Kyerɛ sɛ ɔka asɛm wei nɛ akyina ɔsesa no. Kyerɛ sɛ anɔpa yi wo wodi nkan baayɛ no, wobɛhyɛ abosome 3 sɛ yɛma wo saa abosome 3 no wokɔyɛ kaa ne ho adwuma ma papa wei nsa aka ne kaa deɛ ɔbaayɛ no no. Ɛnɛ wo baayɛ a, wo se woanya sika no 80 million. Saa 80 million no wode kɔɔ krakye no a wode ne ka 250 million ne hɔ na no nti ama yɛ seize kaa no ma case ne wɔ court no, wode kɔsrɛɛ no sɛ wɔngye 80 million no, ɛna ɔsɛ wodeɛ meɛnkɔ court no mmra. Da no a yɛrekɔ court no, saa 80 million no wo wode kɔɔye. Wokɔɔyɛ no na saa krakye no a wameyɛ seize kaa no, ɔne ne lawyer ɛɛpie akyire yi. Ɛne ɛsan faa docket ɛne ɛrekɔɔ case no, wokɔ tenaa judge anim na judge ka kyerɛɛ wo sɛ kɔ yɛhia wo a yɛbɛfrɛ wo. Meanwhile wo wonim deɛ first one a yɛfrɛeɛ no yɛdi nkan kaeɛ o. Enti saa 80 million no sɛbe ebi kura wo anaa ebi hyɛ w'ano mu a ɛna woto bi a ɛben. Enti wo deɛ saa 8000 no a wode kɔkɔ srɛɛ krakye no fa bra na fa ma papa yi na wo deɛ wo w'abosome mmienu ansɛ mmiɛnsa a wahyɛ no ɛnso na sɛ 20,000 na ade ba abɛsɔ so na tete deɛ aka no a wei nkɛyɛ ɛnyɛ nkɛnkɛn nkɛyɛ asɛm bɛyi. Ah, enti sɛ wosan bɛdane w'ano ɛbɛka biribi foforɔ a, na kyerɛ sɛ ɛneɛ wo ɛyɛ wo suban. Enti woayɛ adwene sɛ ɔpɛ sɛ ɔde saa suban no wode bi nti saa papa wei. Of which a yɛn nso yɛ allow. Yɛnyɛ nkwadaa wɔ kurom ha o. Yɛnyɛ nkwadaa wɔ kurom ha. Wokasa nyinaa no, na akɔ akɔyɛ te sɛ obi a wɔrekɔtɔ adeɛ na wɔnsrɛ ntesoɔ. Wode dwaatoa ne ahobrɛaseɛ na ɛsrɛ papa yi wate wase saa asɛm wei kura a wɔka wonkɔhyia nipa basabasa I'm telling you ama nneɛma hunu yɛmfa ntutu ka wo wo saa kaa no a wotɔɔyɛ no na nka wɔ ho kwan sɛ 250 million no na nka abɛte de akɔma saa nipa no woanyɛ ne saa sɛ mate de akɔ akɔtua me ka foforɔ what do you mean deɛ na apɛ sɛ ɔkyerɛ yɛn no deɛ na apɛ sɛ ɔkyerɛ yɛn no sɛ woyɛ saa sɛ deɛ wotutu aboa ho no ade aba abɛkyerɛ yɛ sɛ aboa bɛmie Ɔdɔfoɔ, sɛdeɛ medii kan kaeɛ no, ɛnni kwan sɛ anka aberanteɛ ɔtɔn kaa yi de ma ɛyɛ papa ɛsiane sɛ me deɛ mesusu sɛ kaa no atɔn ama nipa no a ɔbɛgyeeɛ no dada ansa na ɔretɔn ama ɛyɛ papa yi a ɛde nsɛm bebree de aba yi. Nti sɛ woretɔn adeɛ ama obi a na wayɛ very careful na the way a warelaxe te wo nsa kura no Asɛ biribiara mpo mfa ne ho. Ei, watɔn adeɛ, sɛ wonnim sɛ ade no nso sɛ ɛnyɛ ne dea na ɔtɔn yi oo, sɛ ɛyɛ dɛn oo, watɔn adeɛ ama ɛka aba ho sei, ama ɛsi a ɛka yi ɔɔpɛ de akɔ akɔyɛ n'adwuma, wo warelaxe, wo deɛ asɛ asɛm no mfa wo ho, asɛ asɛm no ɛmfa wo ho, na tua sika no nso ma aberanteɛ yi nso a wose gye sɛ three months time, na wo a anka ɛbɛyɛ wo dɛ? Sɛ me sika a ɛwɔ me ho nyinaa no, woayɛ ama mede ne nyinaa ama wo awie, woagye wo sika twitwiridie awie, na fa kaa no ma me a, kaa no nsi fita mu na yɛresan abɔ wo ka yɛ ho adwuma no nso, saa asɛm foforɔ nso san wɔ ho. Adɛn nti na nnipa bi, sɛ woredi wo nua bɔne bi a, wonkae ho sɛ, sɛ ɛyɛ me a, anka ɛbɛyɛ me dɛ anaa? Ɔyɛ aware paa sɛ ɛka sei na ɛda hɔ, ɛna ɔnim pefee sɛ adeɛ no a ɔyɛ no nso no, ɛnyɛ ne kwan so a nti na ma ɔyɛ saa no, ɛna ma ɔkɔ kɔtɔn yɛ no. Ɔnim paa. Ɔnim paa. Na wo deɛ, woayɛ w'adwene sɛ wobɛtɔn adeɛ bi a wadi kan atontɔn ama obi dada deɛ a, ɛnneɛ gyina yie. Dwen esiane sɛ ayɛ a na most at times no so wankɔ ankɔhyia nipa papa a deɛ ɔde bɛyɛ wo no wobɛka sɛ oh nipa wei deɛ ɔnni suban na ɔnyɛ ɛnso na ɛfiri deɛ wo woyɛɛe no na ɛfiri deɛ ka ne ade no watɔ ama no ɛfiri nhyehyɛeɛ a wode nhyehyɛ anaasɛ ɛ ɛ ɔhaw a aba ho nti mo yɛma yɛn ani nda hɔ paa na wɔmfa aberanteɛ no sika ɛmfa mma no Ɔmfa ne sika mfa ma no na ɔnkɔ nkɔpɛ kaa no bi mfa ntɔ. Sɛ kaa no ano no nso n'adwene twɛ no sɛ ɔbɛtwi a, ɔnkɔ nkɔpɛ foforɔ bi na ɔntɔ. Na gyae deɛ wote hɔ no a woyeyɛyeyɛ wo ho no. Na memfa maame yi nso die. Seesei a no dua yi akɔ akɔda no. Na wɔnyɛ very careful ɛsiane sɛ wɔkɔ wɔn kwan sɛ dua no koraa mpo anka ɛbɛkum nnipa bebree. Dua deɛ wobɔ a, nka kan ho sɛ ɛnyɛ wo nko ara na ɛbɛku wo o. Ɛbɛkum nkurɔfo bebree. Nti yɛmma yɛn ani nda hɔ wɔ saa aduabɔ aduabɔ no ho. Yei anka ɔma nkɔdane a, nka nnipa bɛwuwu no. Bɛhwehwɛhwɛ mu a, nnipa koraa mpo a ɔyɛ innocent koraa mpo no, ɔno koraa na ɔbɛwu ɔbɛwu kane. Ɔno na ɔbɛwu first. Nti mo yɛnyɛ